Ebusia me mo bibi akwa ba the by emergency Ghana TV so and then so da fufu atwedi amponyankopon de akyeye ebusia me the story bi ebe somo efa ye maami bi anase ye nwie bi a obepie mu wo fidie mu ase na asem o de by ne se be me bi etwinedi na ye kokko bisa ne nsem no se be me etwiwe didi akyire mu kyereye na nkyire mu o de by ne se Oni bema na atena bema na hye ne bose ono a na one ne betena ne kwa ne nia na nso bema no akwa oba afufo ne oba afufo na awo na ye maame e de asem no ba ha se no o se bema no sika wa bo bema no hu nia no bema no fa ni sika emma no na se opese okwale obi fufo ne de emfa ne ho nti yetu yensa de fe bema no ema bema no so ba ha se ono so be cheche ni nsemu na obebe cheche ni nsemu na ye ka se wedie wanye ni yie enti no oba ni se wadi ni sika se ni se enti no make sure se obetua ni sika edi amano na bema no edi tu mu enti busua yenko tie mu nsem emra ye ba na djumedie no atoa so sanso e na update fufo so etoa so nanso hye ne so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section as e come ho ye ko Frimpomaa say tiefo ne ahwefo be kaya na no ye nua ba ko boru afia na friend Vivian Amankwa ono na ode be ma woni traya na ye driver ni a ye friend John Dazi ade ne ba afia ha na dodo a etie ye be kaya Vivian Amankwa kan sem bebre fa John Dazi ho kwan a wode na fa so wa fi na chi akofa oba foforo na onfa ne nyahwe ni nyina achi no ye tena se na ye bobo hu di hu nkomo no Erade ya dom ema brantie John Dazi ebo refia na oba ye no Maame Frimpomaa no na anika hu ya ye third people when you third person ya ye third people na je say mi hu bi da o se mi ye adwuma we bi si da abusia bra TV ne so producer Musa mani kwa kire no a ye kowura office ade Vivian afrana to domalda se de wasi asui mi wo odo ni mu ne nyasam keto a o hwe odin se akobo so odin se akobo so mo ma no ko ba bi odin se o say me say ade na do sa bo ne be ma so o na say ye me dia do da nya Vivian betena say ade no be ma ne oba foforo awunti ate nani so ai ono a be ma ne say ene ya kura me ka say Mary ene ya no oba na yin sa no abo ne pa edien mo mehwe ahana na omudi nkra no he wato ni botom wa yisika won ne person mu di amma no hwe Vivian papa driver pipi oko this afternoon come elder and come back because we said there on betena fidie so we say na odisika hyebo ase we say odikosi atomadwa pass so say omoboa wo je wo de hwe ha no kra ne kumi no Vivian o se mo de mo gisika mani wie kra still medi ase mo kan ye no ai branch ne kan Vivian de say ono e da wo de course wo dem we nso so oberi ampa no ti no de mo bi course a still ade ne de no de mo bi kan mo bi kan chiro ba cho mo video ne nko na wo mo e wo TV ni social media no so wo mo hwe de nra e course wo dem honom da to aso mame ya Maame Frimpomaa me to aso de di wo enu machi a Vivian ana ba bi ekwowie nyina no se owura no eye John Dazi agitu mu se Vivian wajini sika waje 2000 boy ho amane obi tua sika no e de amano eno achi no compensation anko de be ma no 8000 wajitum to ka bomo ni nyina akoye 10000 na wo hye bo se ya me ya adoma eye na wotwe bia no oba bitua mu 1000 cedis kopem se sika no ebetue ne nyina de ama vi bansa na obehye 1000 na se na se odi kan tua 2000 odi kan ekokogye ye eno no ye ka e de ye ne car no enti de eno so ekosi ye enti be ma ne se 10000 na chikura no still ene ya kura no me pa mesa akwo na ebo na wo hye ye ne de me de me ma nye hu achinyi efi se mfoni na ye hu ye nyina akere se John Dazi one abna horo
Oni abna horror. Oni abna horror. Ay. Hey, anya some ketwa kra. Maame Frimpomaa na some de ba ku bi abo refi ha ye Afisem so. Ye maame ba ko e frɛ ni Nyameche. Maame Nyameche de asemi beto ye nim. Na asem nyina ne se eye ne mama mienu ba ko e de Faustina ba ko di Syria. Faustina no na Nyame ye na dom wa bruchiri. Ono na asifie a eye maame Nyameche otifie nim. Maame ni mfoni ene da so yi. Oboya mane se ne basi Syria board bosia free ni ho eye ne ba na o wa bruchire ye Faustina sika wode amana to ho wodi sika yi ema ne be ye no ano so obetua wo no ano si Syria ono na ye frɛ no ano ototo niama eba park yi so na no kra ne se enam ne maame ne ye nti ne ba na o wa bruchire di ne ho ya ama ne fie kura watimo ka kire nso ontu enam so mama Nyame kye tu afiri ne fie na de ha dwene kra se afini fani ne ba no frɛ ne maame da ko wanya ebufuo se odi sika na mani nua no ti maame ne ateti mu na baabi odi dane ade na odi asembe da Maame Frimpomaa na bedwafo se yemmoa no na yenka bi ma no no kurani Maame Frimpomaa enne ne ba onua ba Faustina wa bruchire edi nkomo na Maame Frimpomaa ewiase nipa bi a wo se ne wote as enkoma woni di ye ne kasa kira wo de ma no no ama Faustina kuma bafom ama ne Fausti afrene maame afene fani na onfre no serious wa frene maame ne na bonkoma na de ewum kra ni kan se o ka kire ne maame se sika na wo de ama ne nua no onfa sika no wo de ama ne nua na elder de kra ne se maame ne se wo frɛ na wo se hello Nyameche oh say na che se odona owo ma ne maame no esan aba odona Fausti woman ne maame no because me say me ne me maame ye do so na me frɛ na ama wo eto friend mo say Nyameche ene ni din komo ama maame say ne kra ba ne ho maame Nyameche ene Fausti friend ne maame o friend ne maame ama maame say na kuma to ne yam Fausti friend ne maame ti enra de na me kan no me say o maame ye maame mo ye ja wo mo a de o mbe je no don't make me a jeno so kase me maame afo me se de wo oba no wo be ya wo maame de be che wo no sa na maame so yes o de che no eti de kan wo afidie so no Fausti etie na se ne Fausti wa fra wo maame ama ne kraba no oni producer kasa otimu se maame ne kraba no ho ankasa na o mamienu Maame Frimpomaa ye kan o mamienu emo ya o mamienu o ba ko wa brochire wa kukuru sika de ama ba ko ye pani na enam so am ye tu afrifie na pani ne to ayampia to bo ba park so ba yesi moja ye moja mu odu enti oba pa Fausti minua ba Nyame hira wate Nyame nya okese ade a waye de ama ye maame Nyameche ne minim se twedi ampon wo beton supa e de ego onyuma so sika maame de ma wunua eye sika mu odru pa but entimi nton kwa ntimi nua ba koso ana to aso na hwe maame ena no ana make elder se ne efie ho krampo ena wo mo ha dan wo betu baako ama maame asa akotena ni nchi a yenye ne sa ebeboa oba Fausti Nyame hira o tie wa futuo no me de say ya wa frɛ maame no die wa fa ne ya wo kan ya ente ho adwuma bia me gidi sɛ sister Fausti obeye say anope mani age so wow Fausti friend maame 1.5 years old afene fan o say me maame me nkasa ne ho age se waji sika na free me nua ne nkyɛn ene de me brain sika ba sika ne my pa de a wo boa lalai ene ni o Afisem gets results. Maame Frimpomaa Maame ntoa so sane wadaro mo ama ye kwan se yemfa update maidie abrantie bi bo refie ha oba no de ne yira oyare eni di nachi na omasem de na areho Jagwa na American asemi abrantie Jagwa wode ne yire Cynthia ena ba fie ha na eda no na ya arehosem se yetiefo ne ahwefo be ka ya abrantie ne se ne yire awo mamiensa ni nyina ye operati no ni nyina ye operati no enu achi ama wabenya how operation nim ama akoduru baabi a nipa gya ye nan fa no ne de ye twa e de ato ne mfim
ɛhɔ no ogya ne nan fa jago ɛbɔ yɛ amaneɛ no ɛnam ne yiri yare so ama ne fie a wasie kura watɔn nafuo watɔn ɛna da TV ne so no ni moto watɔn ɛna da TV nso a yɛhwɛ yi na sister yi ɛne ne kunu ba fie ha na asɛm na awerɛho na ɛno na ɛtɔ Maame Frimpomaa ɛne na badwafo akoma so a yɛde to yɛtiefoɔ no ahwɛfoɔ anim sɛ enti yɛhwɛ na onua bɛyi won firi mu ana adɔfo ne atiefo nso yimu na yɛmwa nko yare yi operation obesa ye ne bio no yɛnko na yɛnye nua bɛyi nkwa atiefo ɛmwa ɛne wadawrumanti kakra o mkeka wo man sase no Maame Frimpomaa de de ne se si ame no kasa yi ya operate sister na wie ya operation no ya operation na wie on e da ho no on e da ho no edanyame ase comfort anochi edanyame ase doctors na bo adwuma comfort anochi teaching hospital doctors surgeons empanifo e wo comfort anochi nurses and wo mo e ka ho especially recovery nurses doctor elder nye easy o say ya you free theater na or recovery nurses no abotre bia wo mo wo enya asem keto ma me mo nurses abaso mo bo adwuma surgeons wo mo ye operation ahodo doctors obia physician assistants wo konfo anoche oba nya me hira mo panifo nya me hira mo ba one da so no na ni da so ni ho ai se Awurade adom na ni da so ni ho Afisem get result etiefo eni ahwefo nya me hira mo da me da mo ase enya mo anka weye kohu ne wan operation yes odadua ase e wo konfo anoche o na nya asam keto onya dan nam woni mpa bia da so na so Afisem ye listeners and viewers wam say Frimpomaa ye mo wani nya wo ya ye beboa me ya hwe ma me ya de eno operation ni ya no ya wi enra ya na ekotua bill na enra na ye tua wie ye na omede ni wura theater de enti enra na ye tua bill no ye nkyerechirem na sika na ye modea mo na mo donate ye na eye process enti ene ye twa scan wochina ye twa wei ena mpanimfo ahwa ye twi moja ye we ne yakeka bomu afi ne ye dru level wei na me nhira mo na onye mo kese oba Cynthia nso nyankopon pagya ne ntamo ma ye sa pepepe ebusia mi do bibia asese ojibe ma ye kohwe video no eba je na first story no isi ano ye hu ne se nti ase aye dwuma nti sisi ano obi ati no ho asesa so na second video no mo be kai a ye maame a obetina afidie mu ha se na o ka se ne baba ewo obi ma so na ne baba no ese ni sika edisi ne so na ne ba no ni nua ho kire no eneja odi sika no tebli sika no ede ma ne ba ni nua no ode ma no na ne ba no de wo mu ni se na ne ba no ni nua ne nkasa enti ne ba no bete ye no ni bufu ye e na opame ne maame ede ne opame ne maame fifie e ka che ne maame se dan a mesi no mempese wo bebe nwenti tu fi dan no mu a maame ne de bepie mu ofide mu asisi a bebe ya akwakoka edi esi no sisi ano ne ba no agye atumu se obehwe ne maame no onhwe maame no ntizi ano ne ba no agye atumu se sisi ade obehwe ne maame na asumdwe etimi aba na ye last update no ebusia story a ya ye nua be mai betina afide mu ase ya na eja na osi na yewi operation yi omukoye no ene hu sensem bebre ema sisi ano ni hu sikenia odi aye ni yiri no odi na akọ hospital aye bibia basto na ensheda enkoye mfama na odi ba ha se no sisi ano maame no nyame charge sisi ano bibia akoso smoothly sisi ano maame no ho ato no kakra because ha egusa emergency Ghana TV social news so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e comment section ase catch maame esi Edison eni midin ebusa e be sanso edi nhyiemu e wa he